de different SOMPA fie nkran 106.5 FM Watermelon Street no so na sa abre kro na se wogina hwe adabraka ba bia SOMPA TV wona esanso ya live enkonya no na yiko 100.9 so wode ma santeman ebre na so se yede to wo sa abre ye mu no 101.1 FM no so SOMPA takwa live ho e na takura de ne 103.3 bia na wo bono fam se ye fa dom ahinkura dom 100.7 eja usu be man ne dom wo mototo ekoko divo nyina afi SOMPA kro no ano 101.3 wo doma manim asase paso ewia enso ho bona ahinkura sunyane 98.9 laji be kwa na abro sanum eno na bobbo fa ho akosi ahafo basa etwan wo kwasi mfum sunkwa ho na atetea kwa kopiem wa chirichiri mankasim ene na afa no abuso 101.3 a na no SOMPA doma na mo mankasim de no ene chechima de ne pepepe 106.1 ene efra ne kingdom no ena 106.1 techima SOMPA 90.7 na yankransa de na abuso www.somponline.com ensemi nyina yeru atabo attend ato ko abenya bia kenkan bra wo sani mu say ya flash screen no so ana tikopo no so ya live for ho SOMPA TV so afa 106.5 FM eno Facebook SOMPA ena SOMPA FM live YouTube abriche for no eno so benya yen awie endpoint homeopathic clinic ne kase ba wode kasa na kira bi no wata asa aka ho ne yede no munsu papa bi time heba Mr. Dr. Tafri Jedru no yede pia wona yesiasi ne yenti yede gasem the nation builder enesie no ensama edi mu akotena abete ebi ne se asenka ku batan GPRTU edi atudwa se womu eye ensese ebia nana wotwi ekono ehyentuade ebo wo mapegem ensemi ho ama enamso ye kasai asenkafo so akasa ya wonsem a wo kana wiei ni nyina da wo kasa edi ama passengers ene asenkafo akasa no wono monso abene pa ewo petrol se ne ntumu ana ne nteso ntutu mu kopekefo nso wo makasa bi se empoma biabie ne bie ne Ghana embassy ya wo kata maino emu womo edi atudwa se sesia emergency evacuation enesesa womo edigu akwem se de be adehia wo makopie mu ewo kata ho no ye besan ede wo maba my Ghana na ahonko fo bese nipa aduonu enwotwe wono ene efie wura bi ewa santimantem no ye kasa no eyade a wono makodi senseme ewo immigration service ene empanyefo bi ensem post sadom no womo ewo domine ne kwa benyafa womo aso nipa ba na bi pachi base microfinance na no womo kwa akoda ma mehigaka ekoda na ebro ne no emunsem ye de ba wie weja gbawe ma sebetweni edi atudwa se omampani gina ya wasie eseni nua be ma ne private jet ni obeyusu no esese empanifo hye na won be kirekire mu ankasa e ka ewo mu ene ehun hye nyina na Ghana fo ehun de yeko bosome from wo boton peso so no hyebedwani woton sa edi afre aban mu panyimfo se wonya adwensachra ewo hye ho se be ya mebunu ebediye ewo ho sada be na emra hyebedwam enkomo ebefiri ho timamufo bete ase na wo nso a ebedi a kire ye ntesa na opon chechekunom wo mbeka ne sada na opon kan kama no wo ma ye workshop bi na we de UK fo eka ho ye wi a ye bekwa ama no ne eno nso no German foreign minister na wo bobo nsem bi de aba ginesie be na wo mo ne neto asie ewie ye de ba wakenkan fo na triple way man ajapi APAM DADAA mene Ghana manti no emu women ewom ADWOA ASARE enafe Oheneyere mame ekua YEBOAA esia mabronya abrewatia afei ebusunya ensem no enchiremu ankasa enie
Omayi Shenka Kuobatan Ghana Private Road and Transport Union ya ye chemitiawa efreno GPRTU4 abwa maniye se ebia na watwi ya yesimi asentuade abo won be pejemu amano akosoro kakra sanse second pricing window no eyade se amansan dwasonson sachiraye bi akọ enti kanese ne na ye tofa ngo petrol na ejina Ghana cedi no 11.57 liter ba kono empinifo ehwe nim se ebetimi apejemu akọ beye 14 Ghana cedis ya diesel no so ananka gina beye 11 cedis 42 pesos na no so anya bi kura no ebetimi atwam beye 15 Ghana cedis liter baako ensachire ya wo mede abai nam so ma ye kwa homa no so na ye ne panyini a wokasa abedi akire ema GPRTU adwumako no ora Samuel Amoa akwakodi enkomo na nkyeremu bi e wo honom so no opanyino ede atodwa ama etiefo nso atibi Owura Amoa wotemenka memwa ha emwa kwaba eba SOMPA FM akraso. Mr. Amoa mpacho wotemenka. Yo, yeda sese YEBOAA ahomemu no wagye yenso enawie ye nyanantiye ese GPRTU mpenifo etoato adwene se nema nyina toto na akwemu a na watwi asentuade abo no wombe pejemu kakra amane ya yati no kroben ene wom na nhyehyɛ ya ewo ho so ene sen meda se ma me ma minchi awo atifo ya brain ya wo nyina ne se e ya mpa se bibisa ba bontere na unse se abrevia component e di adwuma no e be sha se peje ni mu pepepe na e ya kokofa ha kakra di aba na so e bin tem na ne complaining about the high cost of spare parts. And here can have spare parts of $4 above for my so much so near the answer. It's in no man to the answer swamp by my end. And check, we are insurance and for so SMP job third party premium. Who could DBLA? Mr. Amoa. Yes, mommy. Aha, wahuma ni breki kakra ba isi ade metonka. Okay, pacho ye. Pacho ye. The American United said, Samiama Eddie and Humanina, Epijapi, and Mukosro. I dear Bakupe and an airboy, a cranny petroleum product, and then also for young Antuata, Saku Quaku, and also Aku Kenya and also Asate Air Cosro. If you are not any air casse, you say, I think a Jumano Sono, your 30% threshold to be the Atuha. Anytime we are found who want to be Pijanimu. Na I exceeded the percentage in the na as I say, and boom. Here I say, we bring here so you better get change your boom kakra. You know, and I'm so a mass uncle would be a barbon today. You know, Casa here and penning for, and they are a kind of increment in the bio, and penning for Asia, and the year na committee na, Omodo Juma say. Omokeka kaniama boomshe component the percentage is about the data so no report about the national offices of GPRTU no mo just assume na eno that committee no empedi for afro some form report mra we ensure say a drum pempen so say e je be kika ye kakra ne be kika ye kakra so asen e na be kono nti ne segire ni na be sipia aji se kan yi mu no ko na wie ansa ye so yet ne wu ne ti ayi bi that be also automatic. Right na Mr. Amoa yensha de GPRTU for mu hu ne se eyentem dodo sanse sa pricing window ye kan wasam ni other factors ya obobo so yi enadwo ya na womo ekire mu se e take effect enti hu se bia GPRTU for yentem dodo se mo be kwa akotena se some person mo to transport fares ni mu already no me di kan ka say your percentage be a do pepe you to sana mon so be kaya last 2 years April and percentage me do pen should be ma e ko so e 15% that ma e estimate mo no every do some pen so pepe transport minister no e free a meeting and e ko kika ne ma bo ma e de so na abrebia so ni e say the component no e peje ni mu e do some pen so pepe na se say so e class ya sitra no enye say ye class ya ne ekoto agenti abom na mumu ye koye review ni a hwese efiri na akwa akodru yi enti ba bi akwa akodru no edrum pempen so esese etum so asen esese etum ye sa ye nyina wi anse atro e dia ma transport minister no enti ne e for process ahudo bebree mu
ansa ya besi jina na ja yin na no akobenko mi ya de krata ba bondense ya ye tuma na bi ya tisa njenye se bi a aba ntem dodo na emum no ye ho nhihye na ye sha to ye hwe na ye di gu akwamu no ya hwese de bi sa be ba se de be ye betima to mi ama nyina ehie na amani nyina so ati be hu bi na ankoye mpofiri mu amfa ma ye passenger for. Right. Yenim se meeting no munya enkoyeye afei kra na ebi ambesha senti yentimi embisa efa percentage potia moye se bia mo de beba na emum no wo betimi amaye range bi se bia efiri ha koka ha ene enhwe ani mu se ebia ntumu ne beba kra mo bi begina. Okay, so me no ka kra no ye nyanji ntumu se en so beba anase emba. Okay. And in Kran, you have a it's likely that the next 5 windows to grab them, and that's the movie. And you know, means me and can move the here. I just say, she now for the year and say, with the movie I ever come. You ain't see ye jawa mwakono, bedru enyumremu na mwetimi esijina ye. Oh, I'm trying to do the not this meeting upon the VMA. Let's see how I get no prayer. Right. Ora mo ame na wase awie wo bre na wadaje. Abusuafo panyin ya ye te se wo kasai eye Samuel Amoa wono ena ye kasamafo abedi ekire ema GPRTU adwumako no enti se ye kasai de free sabre ya kopem se hot bite kase e boni bedru anwumre no na meeting na kwawie na afegina ye bia nso wo masi wo ho se ntumu no ebeba se ema se ebeba krampo a percentage a ejina no megidi se eduru ho no nso asompa kase ye de ehun nsem ebebretifo. Samia bibi ankoka papa enye kirede empanyimfo so aka dia to ho ene abo na emi apano na apanso emi asase Samia GPLT empanyimfo esisie efa ahyentuade ho empejemu no na kyese ne nyina da no eye nsemu a eye Chamber of Petroleum Consumers ya ye twanitia efa ne COPEC wonom ene National Petroleum Authority for wonom susu dia ya wode ba yesa wanhwe ya fam go no sede amansan adwaso mu pagya ninte no yenso ye bedi ache na ye de no so atimi akosoro no eno ene nam so ama saginasie wei ene ensenkaye we se nyina ne bre ya ye kase no etimi etodwa na empanyifo asa ka biem se ukoto se nipa nyina edane mo no wa ni wo machi ana na wo hu aboa bia wanhwe ya wo wie ya no obeba bedane wo ho no abechi wa winte no ene se wo remo ewo asante mantemu a ahyenkafo ya won mo ho wo so mo so ye krado obi ani ho a wodidwa ebo kente no sempanyimfo etu na mo ama fem go ebo no apagya ne mu dia wonom so ebedi achenti passengers wonom enya krado nya se bia de bi beto so na mo ne wonom eba bebo atwede ewo ehyemu yenko na yenko tie bra na yama ne boni ba obedu ya woto nkra santimantemo ene ahyenkafo ne bi nkomotwetwe no sania esikosi ye no eni sia no sania omusitumu se omote so ba for ma ye nyina ye niji bazisi anaso omutum kakra tie rese ni isi kono eduru ba bi ni ntumi dia yenso ye batum because say no wo ha eko kakra esa yenso na ekotia ye dise kwani mu pi dia yenso ye ku ni ye betena zene adweno na yeso ya definitely yes etu last one ya obetum ye be tu krokwa wo kan there huge watutum sope saba we no obetum ye huge na ese ye di bika homo then aside that crowd petrol asem no crowd no spare pass crowd no and so once more page out we ju ho kwenye nti petrol de we no obetum de ese page mo say attention that was for ye anti so and this ya tum kata dia I will say yes you tum and side dia passenger for ye si wo former woman we say no na drivers ne come see COPEC for at the atujasa 1.52% and a one at the eba betumo a diesel dear no and a fair crampo no so petrol no so no a 3.59% so dear
ya empempe no wonom dia ba no ena wonom kyerɛ sɛ ba sɛ etimi wie mu du saade a na ne passengers anase ya ye fro hye no so no yenya krado sɛ ahyentuade anase lorry fare no omu so ebetimi atom na ye hwɛ ni mu kwan sɛ ne mpanyimfo asi aka no GPRT mpanyimfo ene mpanyimfo kosi nkonwa na ode anobo ano so na de besi bia no enwumre eye hot bike kase so no yemfa enkame yetiefo yentoa ensem no so ya to aso no se wonya te se yese petrol bo ekosoro pe bo no wo mu busa se na cement nso se tie bi ebeka no nanso the nation builder gasam se obesi de na pese osi ni yi a na ode no mom na esi na waterproof no eno ne papa no ne bo nso ba bi egina enegina na ya to aso kase enum no abusua executive secretary Edema Chamber of Petroleum Consumers COPEC Yewura kana moa sane ashanka kuno kase womo ehwe na babi ekono entomo beba nko ade a womo de bema womo Ghana fo no na COPEC kase se kobase petrol ebia ebo no ehuri edu 15 Ghana cedis mekire liter no na etrape se tie bia age abambem esanse womo ekasa ho be kasa ho pa se eto ahodo ededa petrol niam bi so no ebi wo ha wo hwehwe asa de be na temamufo nso wo ho badwo ente saa ebetrapo. And 11, the tendency to wake up tomorrow to about 14 and the 15 averages is quite high. I'm certain because they were losing, so they couldn't even wait for the second window for March to commence, and hence the little adjustments you are seeing. But tomorrow will probably be the day a lot of them would actually show the true prices that have been projected already. For petrol, you are looking at anything between 13 and 15. Diesel could equally do between 13 and 15, if not 16. And Yewura Dankana Moa, we executive secretary at the Chamber of Petroleum Consumers. Yefro Omo Kopeke, Wono, and SOMPA Sebo Demo, Edin Komui. Awusia yetwa so ewo ensemfoforo emu na Ghana embassy ye wo Qatar en wo maboma ne sesese ade enhyehyɛ nyina egu akwan mu sɛ de be ya wo mbetimi akoyi Ghana fo ade hye bia wo ho no we emergency evacuation na empepi ye ka ho asem esanse Middle East ntokwa no emi sɛ nyankonko da yo manfo so nye wo madwene sɛ wo mbenu asomdwe bua enti yesese ye hye na Ghana ade hye bia kwakodi ensenseme mu ewo Qatar ene ne mpotem no ye yi wo mu nyina biaye ya ehojo enti nkrate ya asoye shamano ne ensem so wo mo de baaye no wo mu echire mu ese we no eye one way evacuation exercise and wo mo ye enti ye de wo mu free Qatar straight nye de wo ma bagana wo mu mbu Kevin kofa baabia emfo obi enkosi baabia enti tiewa wo mo nam nkrate so ebo amane se Ghana ni bia wo Qatar anabia ya ebe ho na wo free ni pemu bepe se aban no ede ni be free baby a wo hono aba Ghana asomdwie kwanto sanse ntokwa na wo hono de enyankwa wieye wo mo se wo ma provide enhyehyɛ ya esese wokɔ na ukodi so sɛ de be ya wo mbetime hunu numbers no nipa dodo a ye de wo mo eba oman no emu enti wo de personal information nyina no ebefa wo mo email so ede ama wo mo eye doha@mfa.gov.gh doha@mfa.gov.gh enti wo de fa ho no mu a abro so anyame yadom a wochena brada na wo mu close sa portal no enti se wutie kasebo bi a na wo de hye bi e wo Qatar empotem honom ya wakwakodi nsenseme mu ebi adwuma na wakwakoye ene na Middle East ntokwa so amanipa ne ho akwakokyere na friend sesi ene se WhatsApp kura so send the message na bona mane se Foreign Affairs Ministry no wo mo ye emergency evacuation edi amagana fo a wo mo ewo Qatar ene ne mpotemu enti wonko doha@mfa.gov.gh doha no eye DOHA na ode at mfa.gov.gh account obie portal na ye won hyehye wo hono mu a obehwe na wadi so wo data wo din wo fie bebia wo any other information bi a esese wo provide nyina na wo de akọ sa website ho se de be ya wo mbetime hu se wo ye interested na aban aba befa wo ede aba o my Ghana mu enti wo mse wo mbesrada
se obi biara obenya sa information we no wontrem se de beya so obi e wo kata ho no ma obetimi ate bi na wono so take advantage e won hyehye a aban e de se de beya asumdue e betimi aye adwuma asase bia ni ho a edampan asase bia e wowura na asase bia so no yedemra ene hyehyede e na ewremu na wura bible ni mukrampo na johe ne nwoma no ene etidu ne sensa so ye dikan no wase meka kyerem obi bia da won fa pono mu enko enwabo no mu wose wose ne se oye wowifo ene adotwafo wonom ya akrofo tachi amoa eto da bia esum ne bone ewo wontirimu ete se de abohuriye emoja dore ne tirimu no saa na ya na amanfo bia wonom won krofo aman so wonom ewura o my god ne mase no wabra wonom emfa kwa paso ne mom kwati kwan ena ya wonom efa ewremu enu ti no Ghana ha se no no immigration adwumako no ena aban no ede saa adwumadi nyina ne ho hyehyede no ede ahye wonsa ne nsa wremu ewo Asante Mantemu a amansie West Mensemo kroya friend se pechi number 1 ene pechi number 2 ewo ene yakwa akodro immigration for ya won mo ho Ghana police for ene eye Mensin bedwa ya won mo ho no metre amansie West District Assembly no wonum aka wonti apam ho sentampe woma ato kese amoto na mobi ni nyina ene se kofri kwa mofo bi enipa makomako aduonu nwatwe 28 ya wonum enye o my Ghana this year wonum ni efiewura bi ono so ye Ghana ni wakodin senseme ewo won nsem na bone a omu ye nyina ne so manfa kwan paso ewo nkrata pakwan so enra o mem ha se na landlords no anase fiewura ne so no wono so anhwehwe de onima ne se mesimi fie wie nti no wagye wonum ede atena ha se no wabramra no emma kwan saa yenkwakwati won monyafo Prince Menu Morris wono ena ye aban krache ya wono ewo Amansia West Mensin bedwa no emu ensem no ne nkyiremu empepe baabi akwakodro no wode emu amanebo ebo yense Nyanantia say Yenianum be free, Avicus, and answer Kudiva, nim of nationality level. Yamuyan say Obu Abetana, the Kumuha, Yen Jumakra, Potianwe, Edu Kuma. The assembly and an immigration officers name police commanders Waham. Abu and says, Befa will profile you, who Yentia Abu Kuma. Now, my man sounded this word of caution to the landowners. Says a who fear, necessarily in a bibaje, not the dining man, who fear on a barbecue. And so we will face behind. Dino now awareness or a foreigner, my assembly no assunte, immigration officers, Kawahan. Never compile the Befaso because Obia Santi member of my abra, then Nimni Pano Sabi, the fire by, Nere died Amano. Now the man and such a sorry, now would die in Sioni Penima, now my Yukubusano. The best safe for say, we are very careful on these issues. Now Obi Biana would die am I foreign Biano. The best was in Munimia Wabra Assembly, never bought Yamania, never compile the Befas, my whose uncle follow. Asempetia se eboko kokon we eye onmonya for Prince Menu Morris wono ene ya Amansia West Mensin bedwa no krokrache ya wono ebutu ano na yankratofo ni ya wotonkra santimantemu de mayen ba bedu na daroma enam ne nsaso ena yensaka bia yada ne ensemiachi ede asomo dumienu kase ebosompa fie die no de wutie o radio so na wosan hwe o TV so no eno ene ye de to away abusuya time heba Mr. Dr. Tafri Jadru no waso ya se denden ene ye de kase ne brewo sade yewura tete yehonu posi sadon no pani waka sa posifo ye o my Ghana posifo from Ghana police GP fo no de friend bribe pa nei obode o maboboa no emre bediu enya de awombeje no nokure no ampa o na kwabenya district police command no wo makwa akoso nipa ba na bi pechi se ofa wiase nyina pa no so a obon se maame bi asa akoda ahye na chi na bi no de won se keka no enye movie na wo mu yo to say konkansa lewe na no odi de ne beto ho no na we de maame no hega ene ye de frere odi mfinhye aduana mienu yeso obo ehobosia bank ho 300 Ghana cedis tete osika 3 million na asa wadi foto wontimi 20 wo mo dan ka na kada no mu no ene wie ya wo mo de wonsa kokeka no enam sa yeso ma hega emasa so wantana se eba ne sa no wo kokoka kire posifo nti memene da na okoye complain no na wo mo nsu di akire ampa ne nua ne ampa wo mo kokoso Dennis wonyo wadi mfinhye aduasa nwotwe abeta ma di mfinhye aduanan ena Ebenezer amate di mfinhye aduonu miensa ene achu Lawson wonu so di mfinhye aduonu nso yeso wo mo nyina pa akire no na posifo de krata ya ba bonten na wo mo kase sabio se
bibi wo hosa anempo obi de wo ka ya hunu kwampa befa so ene na die eno sa na yemra ena wo se wo fa so na wo de yo na we nya na edi kan ni o ebi kura si hairdresser fo bi na wo mu de sa nyame nko a nka no so enya wo be se bi domfo bi ne kokosim na wo yes wo be video wo mo anka wa so ma mene ama nani ahahani na ewie na posefo ne ka se eya futuo na wo mo de ma obi bia ebia obi de oka na woni no pese okokọ dan woka no famra kwan so na fadan na won so a ebi betietia wo fa ahodie so a emfamra kwan so no entena ho police are your friend monkopo police for na mane abusu abra wo de Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra ana YouTube wo SOMPA FM live na behwebi afa oba TV no so a wo bo se ehomfo ne nyina edi atwago ya obetime ahwebie na yeto akase no so abusia yeto akase no so efri maami ya nkache se ye mia ne konwa ene sei na ya hye ensemfofo onunyafo Jerry Ahmed Saib eye emasebedwani ya wogire mu ede mo manfo wo wejagbawe abato mpeswa so wonu kroya ena okomei emasebedwemu a wo ye second deputy minority whip na wode atu jase ensema hudo bebe hormo a ekoso wo Ghana ha esese aban no wo ba no bekyerechire mu emo manfo ehunu de yekọ de di kan eye private jet ya mampani John Domani Mahama wo yusu a yechese eye ni nuabere edie na yesi sa private jet yi ena no se Felix Kwatwofo so wakasa ede ma abai bekire mu so we fangonko an wo mutogum enti sa private jet no kura nyade ebo man ne ka ba bia ho Ghana force da bi sa private jet ya semi o mampani Ekufu Addo apen so sa na ye kasa na presidential jet yo na presidential jet ena e ka ebo man ne edu NDC force nko ade wo mo pese wo mo kire se mampani private jet na wo yusu ye ni nuabere ma ne dia no kwa bia so ni hono mo a ebo man ne ka enso wo kire mu se sa semi o mafo dodo no na aka bepemene aban ne emfa nkire mu ma ye se bia ni yusu na wo yusu no e ka e wo ho ye den maintenance ne kwa e ka sen na aban ne ebo e wo trip bia ho anasa ye bosumi o se na wo twio say ya fi mu ni nyina wo sen na enhyehyɛ ne tie ni nyina bepemene aban enya mfamaye wo ye no so edi free hono mu a orunyafo HSS national security nsensema hudo bebre hono mu efo man ne bambo ho a esese aban no eba bekire mu ena no ya yesi enipa epadwuma ne yefa wo mu security agencies ahudo no emu enko wiase forms a yeton ye ene applications amanfo send ye ene slaughter aban beka se wo wa obetimi dia fa nipa no a utimi se yade nsunsun ye no eso kese pii enti sane mo no nyina wo ho enwuma aban hye ho bo se wo de beba mabunu bepemene yenya hu babia kwakosi eno Jerry Ahmed Saib se ehu behia se aban no edi enchemu beba soafo a wo mo ne da aviation foreign affairs interior wo mo nyina esese ye ho wo mo ebegyina masebedwom ho na nchemu du wo hormo a wo mo de ba ensam a wode to yama ne boni na opon chichiku animuni whether or not the private jet belongs to the brother. And Speaker, how much the Ghanaian people are paying for the use of that private jet. Speaker, in the same domain of airports in every region, the minister promised the Ghanaian people that every region is going to benefit from the construction of airports. Speaker, he has to tell us the status of those airports. And Speaker, most importantly, he also said that the Minister of Foreign Affairs, Speaker, he also said that Ghana has become a base for the American soldiers to use. This is a matter which is of serious national security risk. This was something he said at Chatham House. And he has to be programmed to come and tell us whether there was a memorandum of understanding from this parliament. Eni ya yekosie ye eye onumunyamfo Jerry Ahmed Saib wono eneye wejagbawe masebedwani afe ya fayani enchiremo ewo masebedwani ya wono so ejiremo ewo masebedwam ewo ne manfo anemo ewo bosome frɛ ho abato mpɛso yaso onumunyamfo na asafo ejei aye na kache
panyi dia tudwa sese ne osenkafo ngoma ne tinum na esesa so nan esikyire no onyankopɔ wɔmpɛ sabi enkwase abɔhye ɛna sɛ wo hye obi bo a entwentwen wonase ɛwɔ ho enipa ɛyɛ onyankopɔ mu enkuma ɛno ti no wakoto asrega na panyimfoɔ ne titru wɔn a wonya akonwa kɛseɛ sɛ mampanyi adwa no edi wɔne na soafo no sɛ wɔnom hwɛ sɛ bɛyɛ ne wɔn ne nam ntoabɔ mu bra wɔnom ɛpɛ apre akonwa no a wɔnom ɛde bɔhye kɛseɛ yɛ so ɔsonata so ɛde ma ɔmanfo ne titru ɛwɔ adwuma yɛ akɔ atwe ɛwɔ ɔmanfo dodoɔ na akache no ɛyɛ wɔnom ba bɛn mu a wɔkyerɛ sɛ wɔni so ɛnam so wɔsi Ghana mɛbono wuyi bɛsɛ nipa makomako du ɛde gyina wɔ sɛsie nipa nso yɛ wɔ mu no wɔnom ɛni adwuma yɛ wɔne nam bankyere na wɔsi ɛnsa ɛni adwuma yɛ no empepi na ne ya no ɔbɔnsam ɛbɔ ne pa no nti ɛka ho ɛna ne bɔnefo sɛm no adɔre wɔ my Ghana adehye pi na nti no wakɔtɔ asɛ empanyimfo aban ya wɔte so mpempenyi sɛ wɔnyɛ bi mu asɛ bɛyɛ a enwuma ho ɛnsɛm no ebetimi ebu so wɔ abra nhyɛ mapa yɛ ebetimi de nwuma aba no wɔhyɛ mu kena wɔ abra agyegye ego empempenyi. Speaker, the number of unemployed youth we have, 1 or 7 out of every 10 persons you meet are unemployed, and the efforts that successive governments have tried to make, particularly in financing or finding a lasting solution to this youth unemployment program. Mr. Speaker, my point or major focus of the contribution will be about effort or activities of successive governments that largely has an intention of creating jobs but end up not creating the jobs we are looking out for. Mr. Speaker, not quite long ago, the current president, who was president in 2012 to 2016, Mr. Speaker, came out with a lot of initiatives with the intention of creating jobs for the youth. Mr. Speaker, he came out with youth in beads making. Mr. Speaker, youth in bicycle riding, youth in film making. Mr. Speaker, youth in potholes patching. Mr. Speaker, these are programs, initiatives that we commit a lot of money into, and at the end of the day, ended up in sham. Eya semo onyankopon ko na betimi abemu wei eye onmonyafo na asafo eje ayemra hwebedwani ya wogina mu edema adehye ya won mobosome frɛ ho abaton pesua so ye no ewo asante mantemo ena yama ne boni ya wotonkra ewo mra hwebedwam edema ye nana opon checheku enu ada setena course wo sɔre ya na wo kasa no enu otwe nsemi bi ba ya ye de asomoi ene de wo mo kan ne nyina abusua ye kasa nso ye mframa nanso kasa we nso kasa natural mineral water awie ene na agugu ye mini mu a ye de kase na ebre wo back hospital echi wo taifa nkran ho na wo mo de ewo robam sahye mu asem na mekan ena afi ye wo ntoa no enketo da ntemo ne akese wo mo san wo tete adaba no ene na efre ne dispenser eno se wo hia nso hye otimibu saa na apede a chele nyunyunyu nso a eno nso utimibu babia wo bia wo mutimi de toa awie wo mo kutayemu na bra badwafo no kwa asetena wo mrahye badwafie no enkomo foforo san pie mu enam saa so ema de wo no ena dansa ntwerofo nyina wo badwafie ho wo ma no owura Simon aganabo odi kambo amane chese sade ebeyo na ensema efiri badwafie ho no ebeba beduru timamufo aboboa no na wo mbeti ase ye etoda yesu adwuma bia no ne brofo wo motimeka and liquidity bra wo mo ka finance asem wan hweye obeti ye na wo report no waka cha ne nkrofo se parliament for kura se wo mo nsu asa enso na enye nsu na yesika asa na wo mo ka ne se huntie wo se wo mo ehunu password bi e wo ho ne kwan wo mefa so edi ho nkomodi a kire temamufo eba ne sa ema akontabuo mapa ya awia bom etime etodwa enti owura agana abo ka we nyina no ene wo chese ebe ne mude de a badwafie ho bi wo ho papa saada ena nkomo a etoda atimamufo te a wo mo ntia se yi ne wo mo yi wo mo tiri hu no e wo sade yesika kire wo mo ntira ne sa ho nti Ghana parliament no wa ya nhyehyei ena World Bank nso aso asene bi ya Commonwealth Development Office FCDO United Kingdom wono mo nso ka ho se wo mo fa san kyerɛkyerɛ mapan emma wo mo a ready porto no mbetimi aka no fiofiko se de na na opon checheku ya wo de porto e de ma SOMPA nti a mote ase yi emma emu akatua pa eba no
Abusia ye kai wo se SOMPA 106.5 FM Accra so enie na ya affiliate ahodo a ewo maimu wo mo fakase boni bi SOMPA TV woni guso a wo hye wo ensemfoforo emuno donkuma ye wo mai emrase bedwam wo mo ebo anamon ekọ offenso man hene nana dwamena akenten ya wo toso mienu nyina eye nafua enum dwumadie ya wo mo hyehye se wo mo ne kokoakuafo a ewo empotem honom asantemantam wo mo kotena se atoato adwene wo mo ahye kwan ya donkuma no so betimi akabi ede amo mo se de be ya enhyehye ya ban no ede ba ye be huhu akoko obo no eso emakuafo ho kire wo mo no empinifo betimi ahye no wo mo aye bibi ede aboa enti delegation a ekoye no nyamfo Frank Anodompre ya woye ensewom adwogiri emrase bedwani wono kro ya eye minority chief whip wono ena edi dom nanimu a wo mu kopie mu ho ne nkasa ye mu no ene wode ato dwase kokoakuafo wo metie wo sufre na enya offense ho no mo kwa no wo mo aba weye anamo a edi kan se na nsemu ne ye ya no wo mafa ha no wo masi ha no wo madru ayi apue mantemu ni ade enti na mo bebre no wo mutu a ene adru offense fo nso wo mo eso enti wogidi se saa enhyiamudie yi ene adwento ato yi ebetimi aboa ama wo masetere mu nsem daachi bi se bia susuye bi kura ho no mo a domkuma no betimi aye ede abo mo a wo mo etusa na mo nsem a wode tu dwane bi ni ekuya ru eye koko hu nsem a se yato so yente so ewo adwaman mu na bakosem ho enti yenyina edomkutua ye de ye ne ekuyafo no eba bedin kita ho akwa akire ye wi a nsem a ekuyafo no beka kire no ye bekunche ni nyina de egu krata so na ye de akoma otumfo na asre no se odawoma onfa ni nyansa ene na ho de enta akire se be se ye ne ka won kran na aban mu mpanifo se be mpedua se ebubu egu omosum se ye ntie e ogidie se so otumfo ankasa de na mutum bia na de ya wo mu kra ne se koko akrachefo no aban mu mpanifo afro mo aka kire mo se ye de koko ni ba mamon fa koko hu nsem aban yi betina akonya so ye nim se de adwaman so se de na ebo ne tie na bia ye papa kufu ado pages bi ye ane de bi oja ho anso ofi aban bia aban yi beto so a obeto so a yesimu se adwaman so bo no kwa na ekosoro ane hu sunsanso a ekoka ye gafo Onimonyamfo Frank Anodompre wono ena yensawom adwogiri emrase bedwani ena yete ne nka no enuachi offense man hene na nadwamena kenten a wotoso mienu wono so kabito aso eni wochire mu ese anamoye a womu etu se donkuma ne de ne kwaso a eno no na emwebi wo horma wom de ese a wom aka de aban ne be ya no woye ye no enti wom besre se donkuma no wom fanto wom so se agenda pa na wom hye enka bi ma wom se de be ya akuafo no so wom asetene mu nsem ebetimi akonkan Ayemeneje se akwaside tosu mienu na hwebadwafo ene atitire besra ofensomai se bio misi miwura na mui na animunyam no ebi aka fensomai na hwebadwafo de akwani amofa so no madwuma no Ghana ne ya ne yenhunu saa yenim se motem hwebadwam nke ye ne ya no asem na mode weju de ye betia na moto no maka de mo kan nyina kakra bi na mokafa ya na maye de ye na enhwampidia ya kwei woton wa de asu ntwabo obi ne twabo ma wo yati we de enim se me kwafuo na mkotumi manka ni mkotwa me board ya me de kodwo mu amia na medi ano de mepe na me de je so aja kokwakuafo de efiri tete kwa hye so bisi nne aba ne twabo de be maye so hwe ani ya piepia ya ne de akogu nkran se ya ne ya kotwabo amam ya ne nkofa bo wote hwa ne de bo na brem wo se oko de ye ja hyehia ka sante Ghana ya ne edikai efiri tete nka western region entwa asante da offenso man hene nana dwamena akenten ya wotoso mienu ena yete se wode ne nsem atu dwa no yamani boni bawa beidu ena ediwe ebai Afeyemu ewo SITAG Mature Colleges of Education Teachers Association of Ghana wonom so akache MPP Ramax Wabunu wono eni penyi kwanchefo ya wotua wonom ano wonom de krata tententen efri wonom akache aba ama SOMPA kasefo yenso yensa kan bi na ensem no a ewom no enye abojo ensem emfama wonom ni nyina ene se wonka bi nhyiemu bese December mu ewo no ena ekwan ebeda mu ewo Eyedambai College of Education ya vice president ya wo no wono etimi efri wona esanse duebu a ye bobi eponim nti no na eho akwa akohia se mpanyefo hwe na wonom epe anamusini ede
sebeya adesuade ewo ensem ewo sa suapon ni mu na betimi afa ne ntampa ede efra na wose wonka bi nhwemu wonum hwe ya ne se wobi a wono ehwe enwomasua kra dem so mechire eye librarian bi ya watche se wono krampo de enka library na wodi ne dwuma se assistant senior ewo wona so mu nka bi nhwemu hu ya ne se wonum akwa akopagya panyi de aba besensen wonum komo ese wono na wo mamaye acting vice principal efa Madam by College of Education no ne no na sitak empanyifo ekire se baby a ade no ehye no wa fa nhye ho a eya na efrito na eto da bia obetena fo nwano na ada no kwaye wo mu enwu bi pense wo bi a wo ye adwuma ewo eye College of Education se vice principal na wo firi ho na wo kofa wo bi a we no eye academics eye adesua dem mo asem na ye ka no wo bi a wo te library dia na se bia enwomasua ekra dan mu no eba ne se na wo kwa akopagya no se wo de no eba be ye vice principal e de amasua pon no eno mo kire se nya de a wono beso so sa ensem we se so nte no anam so amampanyifo no wonom eso e de afra enwomasua so afo wonom onyafo na idrusu se mpempe no wono ene ade agya ne nte no wo meyo ho adwuma se be ya wonom bepe obi a wo se efata enwomasua ekwan so ene wonom ehihye ekwan so kire se wo hwa section 12+2 na ebo eye status harmonize status na wonom di dwuma se wonom mra ya G-tag for ankasa de ama wonom ye suapon no wode eye hyehyede ede ma wonom na ene no ebo ebra eno to pese wonom bebo eye emra so de a na wo stress empempen no panyin ya wonom akofa no ede na ba besua wonom so no enya de a wonom no mbe present no wonom enhwe na womo empe wo bi a wo se efata se be ya adwuma no wo betimi ayo no ayo ne ye esan se ye ya eye ede ma my Ghana nyina we eye ensemo a ewiem ha ya Colleges of Education Teachers Association of Ghana sitag empanyifo wonom ede aba ya dane ebiechi ede asomui abusua ye ko Oti region na Oti region na abana ye nhyehyɛ sɛ de be na wɔn betimi aboa ensamandi a ewurawura akatua nwomam no wɔn beyina na anu ada national apprenticeship program ba yi nsama na ewurem enam saa so mampanimfo ni abre sɛ wɔn beyi ni nyina de afirim na Oti region na owura Michael Mampa wono ne pani a woda national apprenticeship program na no wɔkyɛ sɛ nhyehyɛ mpanimfo de agu apono so ni sɛ de be na wɔn mo a enni mu bie nanso eduru aso mfifiri a na wɔn mo ba begye no yebe ho saafo no ayi wɔn mo afirim owura Michael ne na naken ene bonkomo program na ye no aban betua amanfo ka na rum se Ghana ade ba ko a abeto Ghana na ghost names samaya oja ketua so onya adwuma enunti the payment process no aban aye ne se yenye ne fe no life validation and verification e kire se na no kuada na yawada head office for buy e district by district workshop by workshop ensure say amanfo na ye ne omo adwuma no omi amanfo mo te afia se ne betua mo ka na enkofa o how bi amba nti ane ne verification and validation exercise to ensure say you trust Ghana you trauma amount for enkofa or how embre dache and it also be about workplace insurance say ato enche betimi ato adwuma bi a wo ye no eja betimi ahye eno national apprenticeship program pania wotua wo ma no woti mantemo owura Michael Mampano no na wie na aban krache a wo krache east yewura safo nkatia enso ebebo sa adwumade aban namba so no wo kire coordinators ne sa adwuma wo ho pa na enso wo monyere wo ho san sa adwumade nyina ne nipa na eye SOMPA meka de bia that is na so ye pa it's next time no mumu ye bobo na moma beneficiaries no enkot na nim na se ne be ya ye villages no obi abenya de kakra na mafa kwa ya so ama obi bia kwa Krache East aban Krache owura safon katia wono na ate ne nkan na wo ma enye so mfa so ne bi ba ko ne Richard Dunugbe wono so kan bi na yebonya mempai se won trem kase se de be ya afoforo mantimi anya no omo so nya kwanya before say 4 years na Ghana for the action nsa no be wie no na chese mabunu no mududo ana anya because mbesha ase no mini bi ti se se amanya bi de mani age aboro so me dan aban na ase so atimi ama me madam so a wetimi e de akire ya adwuma na yie ye ta e se enya ma ho nse
enye minipa ban bi so nyame adomo ara kwa ana mayanya ye nda so kra so di waka no ye hu se waye so ampa so waye nti de aseda na ye koma nyankopon na aseda na ye koma aban no mpenifu mo da patina no nyina ma boa masa akonya we atimi adru yeso no do mas sesa nyankopon eno otimantemu na naken na womone ne boss ankomo yi Ewusia yetua ensem so enya so utuo ma se bedwani yononyamfo Emmanuel Tobin na wode atudwa echium se woba na bato empesoa no eso a traffic lights dodo no a enya dwuma ne titu eye dia ewo awoshi ye besen call last stop hon modogo no senior high school enya market ablekuma park hon mo benyina no traffic lights ewo hon enya dwuma enti ama akonhia ho nsem ne wonam ho abetisi yeseka abo obi pan saade no a ekoso no yade bi hadwene pan wo matu ho na mo abepemene wo munya hu esusuaso pabia emfiri so nti wode aresade eto aban no anim se empenifo enhye se de beya traffic light no wo mbetimi abeye hu adwuma. The distance crossing becomes extremely risky. This issue is not only a danger to drivers but also a major threat to school children, the elderly, traders who depends on road safety, on road crossing for their daily activities. Mr. Speaker, while this is a nationwide problem, it has become particular concern in Anyasotum constituency. Many communities in the constituency are struggling with malfunctioning traffic lights, which have led to frequent accidents and traffic conjunctions. In addition, recent demonstration by residents of Awoshi, Abrantier, and Anya last stop highlights the frustration of the people. Panyini ya yete se wokasei wono eneye enya so utuom emrase bedwani onunyamfo Emmanuel Tobin. Ebusia Empire Homeopathic Clinic ekutayemu na kaseye no eduru waboboa no menim yade etew so nti etwa won kwan na so kan ho kwan na Dr. Dubuate ne Dr. Kwaten wo monye nkwan ne tentema wo infertility yeso de awo no nwu bi kan ho ko na Empire echeba prostate mema muna moyade kan ho eduru ho papa wo moduro no nsu ni abonte abeka se mekoto homeopathic capsules na manonnom ana homeopathic syrup enti na ese nerves no kidney ho yare hwe nyina wo de kodan wo mo ebia na won kran share signboard ho na be hospitals kwan so na asantema mu so ekroma bo hia wo mu gusu bo adwuma kwe na massage and physiotherapy wonom na yesa adwuma no na wo ye ne yie na mo wo kono wo mo hwe ne yehu se ye malaria na etewo so a obo hu se bebusa time heba Mr. no Dr. Tafri Jedru no wo bi wonni bia na wo wure ba bi etonro se heba shop ana drugstore bia na wabusa time na 20 minutes wadru no ana wo de afiafia na enya honam yawo eno na beboa wo echeche ba Mr. ne yemi booster eno so ebe ma nyare wantimi mewu biu enti ema no efom be ma wonso fa ho jim 0244 417669 wo ma homa eno no se yebesi a na wose yesi ne yie yesi nso a ye de papa ne besie de nation builder gasem ni emfa ho ne se de cement bo no ebesi ayo gasem de wogina ba bi wogina Ghana nso a ye ka na asem ne ye de gasem ne si enti anya wanwa se ne fapema ye to ye mfinhye duosi ankono ni eda so agina ba bi agina na bibia ntimi mpusu no enti me kamfo ma danwurafo adansifo contractorfo gasem no ene papa obeye bridge nsamso a gasem a waterproof papa pa eno nso wo ba bia wa yesem fanama awiei wo mo kayen ho ena kase no ye de to awo ye danye ho tia waba ye ba ye do be kwa amanone
Hedebo how krenya. Ebo wahwe me wori busumi bia na ensu afro na hu nyina awrewre. We ka ho a busumi mienu amepenti. Me hu nya menye me ho kra biom ebo. Kofi pa. Na se won timi fa painting kunti anzi o. Hwe ohaw no ewo dan no mu ankasa o. Nti we dey man den. Edan po se me wi o. Simple kra. Gasem super strong waterproof cement. Omo cement for fra wa ye no abẹ for kwan so a. Ebo edan ho ban free nsu ho. Nsu ho ban bo. Eni se we dey repairs nkwan o. Oh, Davi ominia. Eno ne man dance no. Hwe obetimi dia sowos ya nsu ano nom no. Ma wo penti kra na e wa wai ano. Ana obetimi nsu die sidan. Sir. Obetimi dia foundation, block work, plastering, chese cement ba ko a. Utimi di sidan na sama ban bo mapano no. Wow. Gasem super strong waterproof cement. Cement ba kwa ye disidan na sam bohun bain. Sinu ye preko. Gasem, the nation builder. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say your prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na e Endpoint Homeopathy Clinic. Anase e kidney, e liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. E ma ne mema mo pa wo. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de e Endpoint Homeopathy Clinic kuma se obehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo konoma boy here e na Accra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo Spintex bebre friend share signboard no huduro na obusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia e be kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mu dem fua. Emra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena so biem. Time heba me hye ya me kan se yi ba akun. Ani wayi mi ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofani nyina. Time heba me hya me kase me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum oto a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena yema o. Oba a wafa Dio wama akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anuma hwe se wakọ hospital anase lab amiye hu se wo atudie malaria yi bi ansa se opetam heba misha enu dudu etu a fo ani kire KMG Herbal Center e wo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonso wo na ko junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na em Fre 0244417669 Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aje ejodi nkra tuyi atu. TV Emma Aketiapa. Okre Emma Aketiapa pampa ye mo mo sand was se wa twen yen ama yakonom kasa na kire mineral water biaba. Abusuan ye kwa amanone na jema emamu na medura. So afo a wono ene hwe amanone ho nsem so. Me kire okuje tablo kwa wo jema. Yewura Johan Wadfu. Na wode atudwa e Brussels chese sade nato wo mudwumadi a wo mudie ane Street of Home so ho sade Iran for na block ho ane amania aman hodo efamu no wo mo de ne NATO alliance na wo makono won mo hwe wo mo nso modin ba wo betimi abo adoma bo ama ne ma hodo won mo kofa firi aman hodo so no ebetimi afa Street of Homes Iran for na afo ho etimi aba na hawa eba mo sesei petrol ntumu ekono eso etimi atie na wo kan ne jaman kasem. Ich sehe auch gar nicht, dass die NATO irgendeinen Beschluss gefasst hätte in diese Richtung oder zuständig werden könnte für die Straße von Hormuz. Wenn das der Fall sein sollte, dann würden sich die NATO-Gremien damit entsprechend befassen. Wir werden ja heute diese Frage hier auch miteinander diskutieren. Und natürlich hat jeder ein Interesse daran, dass die Freiheit der Seeschifffahrt garantiert wird. Das gilt für das Rote Meer. Und das ist der Auftrag von Aspides. Genauso wie für die Straße von Hormuz. Ebane sano amman binu monso akeka bia e de afa ho ne nso ni nyina no ene se
wɔn anatu wɔn ɛbɔ anabia no wɔn mmɔden sɛ saafo no brɛ no bɛba ma ɔman bia wɔn anatu wɔn aboboa no deɛ saafo no ntumi nya ho to ɛno so ne yɛgyina na awie yi ensam hodo a Ghana Cement yɛtwa ne tia frɛ ne gasem wɔ so yɛ asene endpoint homeopathy clinic Dr. ADWOA ASARE Dr. Kwaten and afi Dr. Tafrija wɔde time herbal mixture ɛka yɛn ho a back hospital akyi wɔn kran ɛwɔ nso taifa wɔn mo de kasa natural mineral water ɛka ho no yɛde sie na afi na wɔso afidi no a ne yɛwote yɛ ne bi ne sɛ GPRTU adwumakuo no sɛ enne wo mo kwa koye nhyiamu atoato adwene ahye sɛ asentuade boɔ no ebi ampagyamu ebetimi aba enti enkosi anwumre ne de na wo mo de ho amane bo nyina abeto adwa ɛno so ɛna hyenkafo yɛ wɔnom so wasante montem kyerɛ sɛ wɔn mo ɛtwe mo panyimfo nhyiamudie n'akyi no wɔn makwan sɛ wɔn mo ɛnto ahyentadua ne mu a wɔnom bɛhwɛ na wɔn ayɛ ne saa mpanin so wɔte ka kyerɛ ebokuru ne sɛ wɔn te sɛ de abɛte na abetimi ate ne yie Dean of Centrofo war Ghana Mrashe Badwafie. One more year, Jumedia Cassibi, Edaman Centrofo, come by Pastor Bamanie, every Badwafie. Saran so and out say yes, Ghana Embassy, a walkata. One more year, she said the bay emergency evacuation. Ghana for one more aquaco di kata mining mono. Ye best sign Edward more abo my Ghana Masum Jinti. On Monya for Prince Men Morris, or no, and a Yamansia West, Mensi Bejano, Crocrachi Yawochiano. One immigration for any Ghana police woman yadom ame nipa be said you know what ya one enya Ghana this year woman a few rebi woman saw ne pet is a one for quite soup and a one about my Ghana maseno and I wish I kwaman on it German foreign minister Johan Waderfo say Sabre woman not to neighbor Nanso and to quire esi ewa Iran papra so wa woman see straight of homes no woman who modia net to ebo Shannon so some patakra de takwa one more fakase bi sunyan sompa eno so fa hotakura de de n'echi no enkransa de fa bi techima de fa yi Kingdom 106.5 bi o mankasim ena adamfo pa radio nso France abrochimamu wo fa bi topeten kane urban radio doma 100.7 eno ye doma FM a ena sompa 101.3 ono nso fa bi www.somponline.com ensemi nyina yewrata bo attend kokoto ho sompa FM live nso unya bi ewo YouTube no so abusua akenkan for no triple A mine ejapia APAM DADAA awie miniminuamo ADWOA ASARE enafe Oheneyere mame ekua YEBOAA esi amabronya brewoti ayadamu ase ama monitie ene hwa ekudonto ye sori so kumase ene ne portable no eye SOMPA nkomo ena ekoso so mame premier ni betra sesanso ena wodi wani echiremu anso nso a wo hwa mobro wasem no so etimi abawa kwemu